Yesi wo mo nkan e wo kire pone district wono mu na san kro ne mienu no ye fra kro ba kon eye nyambandi e na fei eye jabu enkro ne mienu no yesi asase bi eda ho no no e na de bi ada no omo ko ho we asase no ne dia we so se da bi wono na ye ne dia enti ne enkro ne mu ba kon ya ye fa nse nyambandi yeso mo anyu hene ya tese omo de nana ensi akonya so ansa enti abra wo mo eye kusuma mamre ye bibia wie ya wɔn de nana ɛkɔkɔ pie mu ɛwɔ ne fie sɛ kukuro ɔmanfoɔ ne nkɛmɛ nhyɛmu ɛna wɔn hu sɛ nkɔfokuo bi ebi mu ɛyɛ amatwofoɔ wɔn mu de tuo ɛna ɛba ɛna nana ne wɔyi na saa nyambandi no yɛsɛ bɛnkuro bi a yɛfɛn sɛ wɔnkyiki ɛwɔ kyerɛ pɔne ne mpata mu o eti abira asogyafoɔ na afa apolisifoɔ a wɔn bɔ nana ho ban no ehu sɛ nipa bɔnifoɔ bi ɛde tuo ne nsekan ne adeɛ ɛba sɛ team. And woman says that be woman penny Emma Senny Pabonfui, Emma Medina, a demo honomo. Etienne, yes, bra, Uba, to say ye be a jetly nay, a commando nom, and Alfred Jack Lawrence, woman ye a sinino, well to now we are dodgy, well to now we are dodgy, every chileno, near see a tuono, a can't any pabbe bay, Emma no best num dear, one more talk from one more anke G. Enipa num ena sabre de omato na nanom e won se aduo na sa enipa num no yese na chese wo mo bo ban sa banbofo no na bi kwa ka ho tie bia ba mienu bi de etuo ka ho so me ya policefo na se bia sojafo de e kire ena mpanifo betimi de ho nsem no e de aba bonten na sabra me ka se de omanfo a wo mo ewo eye nyambandi ana fesa kura ne din ene eye jabu onom no yese ehu bua bi a etima tie so omo so nti no ebi ma hyase a omasese omo kuku no omo kakase wo hwe ya ewiampo ene to akasema nipa no mawuei nyankopon amfa fie na tesade sa na nkofo ya ebi etu aka omo nkofo yi omo so ma adwene so omo ba beto so ready a ene de besi ne nye enti hu nti kromofo no bebre asese omo ne omo nyina se dabi wo mo ntimi ntina komo obiem etu ba ni mo krata no so Facebook page no so sesei e wa koma 87.9 FM a kro no ena tese abomaden ani adane nipa nkwa nipa ma timi se hubua pa tu akase ne due ye ema nipa num awu amanba yensa kan ene se kire pone district assembly no wo mo abomaden e de bambo a emu wadene pa so ba mampampa no o matimi e de akwakopi mo krom wo o mo mpese enkofo a ebia wo mo nipa kuo bi atimi ato nananom wonse do no wo mo so betimi aba beto so wure nti no eya rebo sema sisei aba enipa num kire pone krana na oh Eya semo kroni ya ye eya dane amanfo so gospel sa eya nyambandi ene kro ya undin ene jabu na eben eya wanchiki e wa kire pone ho enti tumi se kroni ni adane abutu eni adane abutu enti no ene se de siti oba Facebook page no so a ena etwegu yi ya beto akase no so apema kwa ya nim na wonim se abato akwamisa